wada Roma ene nya ye di ho nkomo eye ewiemu bobre ekuaye ewiemu bobre no wo abibire mu ha na se Ghana mamu ne de enka ne no ne ye wonu mienu enso nei esan climate change ninti ebre esese wi abokra ye hu ebre esese nso to nso a ye hu yewura ye ka se ewiemu bobre ekuawa eye de yen se ye ka se ewiemu bobre ekuawa Brofukasem no ubi bekas climate smart agriculture. Se edubra se nso to a nso nto. Edubra se wiaba wiambo. Na edubra se humkra fa so a eno so enfa. Na bra ense anase waninda no. Na bon se bi nso ka se eto a eto pi. Ewia so ka se gba eno so body den na hum so ka se etu a nyame ampata na dane ade na mpono ebubu agu anu ni kuayo na ye ba behwe ekwan a obefa so a obeye kua saa ewiemu bobre sakrae no enya nsunsan so bone ewo ukua wo ye no so na mum ukua no ubetimi aye na ebra ese utwa aba ese utwa dodo ese onya bia no so no won saka okay eti se ye hwa obi bebusa na saa kua no eden na ese medua yes ehon eno na nka me bebusa wi se ebre sese ehumutu ebre sese nsuoto ebre sese ewiabo yamfa na mako ewiem bobre no ye wosutobre yes ebre nsuo ni gina mu paa no ede na ye ma ye yakuafo esese yudua hano eno man ya chemiensa ede ne de hin aduaba ohwa udua ebenyin na so aba ntem amount early maturing na afensu no drought resistant ebetime gina ope ano okay so open be bosse den kra na se bisi se den pa dodo ese utwa wo so na asa ba ese wote no onsabe ka okay na afensu no se aduaba kro no ano ebetime gina yare ene mboawa ano abetimi akwati amuna se emboawa ne yare ba so pia wo mu nya sunsan so so na mum no ni na achi no obetimi yi aso abapa se wonsa eka fantastic enti yesha se fi aduaba no so no za wache mu miensam yes ye fa na aduaba no aduaba be na esefa tase sa abre no ye de chefom eno de mentimi mbodin yes ti nenti a me ka se mentimi mbodi ne se ejina kwani bia ne ade opeso obi pebro obi prebrode obi pebanchi obi kopekoko obi pekube obi pabe so sana ma we na munu so no ye woni awdua eso ntem anase nyintem awum eti wo awdua no nia wo ma okwa akoton amom no epe no wow eno so na esa wo hwe na ade a kudu an say ebru a ope ebru a beka se bia abontem okay abontaya obatampa abelehi mama ba ne dada ba no mo ne ade no so ni nyina ya mani bi yes ni na ya ebru ahro bi aha sana ma ebru wen mu no ana esa wo hwehwe bi na wodua ana sa banchin so a ye wo afisi Blamudu ade kivas banchi yo abasafita banchi hema so ni nyina ye banchi nimu ahodo ni bi yes ni na ye banchi ahoro ebi se ni na so bontem na udua so a ehum etu sedan kra etumi mbu ni na ngufom okay na se ye hwe menkani so a yo menkani kokko ho yo menkani fita ho so yo brobe so ho wo mu a ade wafuru no se enya wo nkwa na wudi wafuru mu no bae nokre amansan so dibi enti wo mu a afuru no ye ready anase enyia emu aba no enyia utwa eton bi ma omo no se ubi so mo ne omo pe na wadua na wahwe so de adua na watwa aton se be a wo ho an kire wo enti abusia se de enkomobɔ ne kɔ no wei no yewura Anokwa sisu dua
ese wosutobere mu no yetimi duadua enobaya eti se yie yes nanso no ontumi enye specific se chenchina nche duaba wei ena dua ebi na wabobɔ so no ena afro no yomu ahodo mankani yomu ahodo banche ntɔwane ade na ya wahoro bebre wahoro bebre enti de wo hwa ebɛbɔ ntem no na wo de ahyɛfo yes anase de wobɛte so ntem no na wo de ahyɛfo yo na sa umu sa asase a wokudua wo so no asase no ebɛgye no ba no anase ngi suitable soils enye sa yaka se duade a de mpempi no waka kyerɛ yɛn esa asase no ɛyɛ ayama animdifo no ɛmɛhwɛ na misa no kwa obi wo hɔ a wono no ne ponko pentam ya mafe na animdifo bɛsa nwan bi ɛde akola abakɔyɛ mu nhwehwɛmu ɛne adeɛ yi na sabia ya na asase ne dane nso no ɛyɛ ɛno nso na ɛde no wɔnyɛ so ya wono ma hɔ bebre edidi so ampɛsɛ mebubodin bobo ne yenti se wo ponko pentem na untumi ma agrekfo emehwe wasase ma ansa na wadua ibi wasase no eye but inso gina so abasa se utwa gotes atutum na ayi inso no efim okay ena bi so ho a na asase no ewo nsane manase ewo me yakasa asase bi a plane me hu se na yaka na twi mu asase product da so a so hu eno so no se afo na wo ye no uja mfie bi edi twa ho ehia ubekre friend buffer zone se utwa bi etwa ho hia se na be ya awia mfama bo gidigidi a entumi twin fafo no so na no ma no embungu fom na na edi ho so no se mo pensuo community water source se eye abura asuten bia da ho no ma mosa edi afumu adwuma no se mo bo ho ban na sansu okro na so no opesi a mo atumi de pipe anase machine atum atwe bi edi agu mo no ba na se okay na breakro na so no plastic water ya de pure water bottles na ade so no otumi esesa so de gum na de pane etuatuato na udi akosi ono ba na wadua no udi asi hu na de pane no ntokro no akyere no ba na se na nso no aso na egu no ba na se kakra koti se ebesa wom na atwi bia obetimi ayebi okay na se manure compost no mo ne ade su no bibia uje bi wo wasase nani se na be ya awia babo gidigidi anase nsu abeto dedenden no entwi fa wasase so na empia wo no bai na enko na wafo no so no ebe ya anka menhye maye nhye afuo no yes babre nsuo ne to no yes adenti wo hye afuo na srade wo mfue no ma ese eproko gu asase no mu na no ebeko eja no bedani na fama de akwewiem enti abasa so biocha sa ukọ odan kwanta baby omohye wom ye mu ho adwuma na emu no ho tete na wom hye ho na fertilizer papa sa ugu wo asase eso sene wabru bebo na sa wono man bebo no ebeyo nwanwa sa no ma we na ya de ebo ayen na ubetum se de cover crops me kire aduapia anase mukuna na lab no so no any piroria ubetumi adua wa asase no so ama abo asase no so no ho ban ama na wankasa ensese odiyu so aduru enso ewo sa kuayi mu bibia na saudi sekan edo ana saudi onsa etutu mfie wo asase no so yina so we na sa bibia na wasase no ewo ahoden ewo ahoden ebetimi ade bia bedua wo so bia no se asase mu srade no eboa no ma no so abapa ema okay eno no ye
esutɔbrɛ mu die ho nkɔmɔ na ɔne yɛ bu esutɔbrɛ ne ɔpɛbrɛ na yaka ni na bom principles to say laws ya ya kyerɛkyerɛ yɛ kuayɔ ho mmara no sɛ wodi so a sɛ ɛyɛ ɔpɛbrɛ mu sɛ ɛyɛ esutɔbrɛ mu wobɛtwa waba sɛ utwa pɛpɛ sɛ yɛmfa no sɛ sesei ɛnkyɛ yɛbɛwura September mu amafo ba bɛyɛ awiaburo ne adeɛ ebinom nso bidua ɛmo so na wakɔ akɔhye wafuo n'ani a wohye wafuo n'ani na nsuo tɔ a epia ash no so no ɛno mu na potassium ɛna magnesium zinc no mu ne ade no so ɛwɔ na epia fu asase so na akɔ akɔgu obi deɛ so anase bi kura akɔgu nsuo na atene kɔ kwa so unya ho entina sɛ enso na yɛhye yafuo no wi a ɛwɔ afuo ni mu no ɛboafuo no na sɛ na ɛbɛyɛ a mframa mfankɔ na nso mpiankɔ ne ade ntina yɛsɛ na ɛbɛyɛ nka menhye koraa okay menhye because mfuo no gu asase n'ani a ɛbɔ nsuo ɛwɔ asase no mu no ho ban sɛ na ɛbɛyɛ wia ɛbɔ a asase n'ani ɛmpaapae pii okay abusua community wɔ ha ne mmiɛnsa akyiripa mmiɛnsa ɛna waso egu so a wutie dwumadi a wutie ɛyɛ akuafoɔ mmerɛ na yɛtra sese yi a ɛyɛ akuadwuma no ɛho nimdeɛ yi a yɛmpanimfo yi ɛwɔ ɛna ɔmo pa ne bi ɛde ma yɛn nimdeɛ no nso deɛ yɛnya wɔ mu yi yɛbɛmaki sure sɛ yɛbɛgye bebree ɛde afiri wɔ mo hɔ kwesi sɛ Yesu bɛba ne deɛ da biaa ɛbɛna da biaa yɛwɔ ha wɔn bɛba na nkyerɛkyerɛ no wɔn de aba bɛsom yɛn nti sabre yɛ a yɛka osutɔbrɛ mu deɛ ɛne ɔpɛbrɛ mu deɛ ɛde abɔ mu no sese yɛnya no nteaseɛ ɛsɛ ɛnɔbaeɛ no bi wɔ hɔ a nsutɔbrɛ mu no yɛdua tumi bɔ yɛabobɔ menkee so yɛabɔ bankye so yɛabɔ aburo no koraa no yɛabobɔ mu ahodoɔ ɛso obi nso bɛbisa sɛ wɔpɛbrɛ mu ɛdeɛ na wodua a ɛbɛyɛ yi a wobɛtumi de worɛ ahyɛ mu asan nya ahotɔsoɔ ɛwɔ so wohu sɛ sese sɛ ɔpɛ ba bisi a ɛna akuafoɔ ta dua vegetables because ɔpɛ si pɛ kontomire ne ade na ɛkɔ so eti wɔn bɛ saa vegetables no sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnyɛ biadi ne yɛnya ahoɔden atena ase na kwan bɛfa so a wɔn bɛyɛ saa vegetables no ɛne sɛ wɔasase wɔnhye wobɛgya mfua no w'ani sɛ ɛbɛyɛ a mfua no bɛbɔ asase no emu sradeɛ ɛne nsuo no ho ɛban so ɛna ade baako a ɛwɔ afuo hye mu ɛne sɛ wohye deɛ a ɛtumi yi yare ɛne mboa ɛfi asase no mu but sradeɛ no ɛbɛboa ma na ɔbaa no yi no wobɛkɔ akɔfa wɔ he na agye sɛ ɔkɔtɔ fertilizer foliar fertilizers mu ne ade anaasɛ NPK bag no mu dududu ne ade na ade akɔ akɔyɛ wɔ adwuma ɛno nti ɛna yɛsɛ sɛ ibi sɛ wobɛhye mpo a wahu mia wani sɛ anka nwura yi a yɛbɔ din sɛ dua pia ne lab no mu no so no wobɛdua de akata asase n'ani okay na bɔ asase no ho ban ɛno korɔ no so no na haban no ti gu fam a ɛsan yɛ fet kɛse paa ma asase no wokɔ nkaweɛ asante mantam ne ade a so ɛhɔ no ɛfu a wɔn ɛyɛ vegetables ne ade no asase no nyinaa wɔn adua pia no wɔ so eti edubere a wɔn bɛyɛ dry season vegetable farms na adeɛ hi wɔn ano grammar zone kakra bi wɔn bɛ spray afa dua pia no so na ama haban no nyinaa akɔ fam ate agu no mu yɛ akwan adua wɔn vegetables no ɛwɔ wabra afuo no wɔn hyɛ no yɛ ne hwee enti sesei rain season no ɛyɛ sutɔbrɛ no yɛhu sɛ yɛdua buru a ɛboa yɛn yɛdua bankye ɛboa yɛn mankani bayerɛ nso ɛboa yɛn ɛna afei nso no yɛaba bɛte aseɛ na yɛhu nso sɛ ɛba no vegetables no a ɔpɛbrɛ mu ɛne yɛhyɛ da yɛ ne kɛseɛ paa ɔpani nso yɛbɛn na wɔ mu enti edu sutɔbrɛ no a
yehu atosodie ne dua no ebebree na je opebrim ensu tabram de say obi afichire kura betimi fifi obi garden mo obi fifi okay obi atumi dua bi oba even konkomu chance mu paint chance mu na fertilizer kutuku pure water rubbers mu ne ade na ye fo okay so your friend pot garden utumi dua no ma wom ewo mfichire so anasa o veranda so enya na ese unya no pebrim de obey ahoden be na de be emuguso okra be ye de enu ntina esese du opebremu a ye de ye wre ese vegetables yes na eno nso no akoba ne seyie no obi adwen mu be no bebre abusa ne ho se enye fet ya ye se ekunyen ene ye de bedua sabre no fertilizer enkunipa okay fertilizer enkunipa ne ye tiene se fertilizer no you good fertilizer ewo asase so en nane adane kwoti bia fofrom se na beye ndua no betimi adan atwene ade anyi aso aba na aba na ebeso no so eyusu fertilizer na hoden no nutrients no na de beso aba no aba na ama ono so udi a wenya hoden wom e de atrase enkunipa enti abusia sese opebremu enuama bi ebetumi adua eya tosode ye wuredi ebiem ne ebetumi asan adua opebrem krona so no womo a mo pese wo na se obi ha opese oye bayrefu so sabre no na bayre nesre ubetumi aye enya bayre ne ye nese won yes ma sende ama bredu a ho cheche ye behwe ewo ha wa bayre ba ko pe ubetumi anese enya bayre bebre wom na no so udi adua sabre no na omo a wom ye sa yam mini set ni na no ye se na be ya opani betwa mu no na owo barempo ewo hon ma obetumi e de akodua na fu fantastic enti ebra ya maame ne ye papa mo ye no omakwafuum na omo kire se o bayire ne ye hwe ne yi ne mpo no womo prepare for the next season yes na omakodua yeah sanete yep me ba se me fa se ye wo match mu match mu sabre no kra mponso no yam mini set no obetimi adua bi okay obetimi aye bia ebedu September October mu hoko no na aboawie so enti abowie a now person next year oye obarefu santumafu anasade bia ebo wo fom no udua sabre no wenya ne mini set ne mana odibedua no wenya bi wo bebre enti efi October November December mu hoko na we frase ebo wonko fie okay ade sa mini set na ne mana wuyi no na de ahyehyem so enti aka yedi brain ya wie February March mo kwa na nso na start sa eton sabre no na sa bayra na ode hye nko fem afifi enti so no gusu apana frase ye den ebo wow abusia ya yeba kwayo no mu foforo no yentie nkyerɛkyerɛ we yie esa se enye ye nyina na yenim ne saa ye de yenim se ebere no so a ye maame ne ye papa mo ebere a wo mu dua aburo no ebi mo de bayre no efam ene ade eye se fifi o ma penua bi de asisi ho se de be ye be furu ndua no e de akosoro ma ne homa no agu ndua no so ene ade nanso no ebere kwanimu no yewura Anokwa me nya nenteye ese yenhwe ankasa bere no empo na yeyiye no afifiri amayen na ebere kwanimu no yaboye nkofie ne de ahyem enti enso ni yese gugu ase ete no na sabre na sini bom yes na se ebodi amayen me pacha o mebo ebedu abra yeyi yese koku ase bayre abra wo mo yi ne mpo no so sabre no na se sabare bi se udua ya eno so abo ese
wuyi ne mpo no efio nti wuyi ne mpo no fi ho a ewia so no wasiesie amra no mu eyie ebinu kra to me de cocoa pots cocoa ya bona bon no ebi de gu amra no na nitina o ma pone ne mpo na fra se won ma na so abasoro kakra e de ndua asusum ansa no makanwea e de aguso nti na si na tokro nda hodada na cocoa pots no so se epra ebema ne nutrients no kre nti me kasa asubua bra meti asubua na me yebi asubua cocoa community radio 103.3 na me dikan yi me bara na mpo na abeba me de bi ho a ne kase be se me yi no awie no ne ebebo no kra no wahu ebe so kra chensa enya asem ketwa ebo pa enti wo mo mpeso me cocoa ase bare afase ene bare pa no mo ne adi na no ubetumi aye bi sabri ya mpo ubetumi aye yes me papa bi wo enyinase ye friend na frifa dompre okay okọ enyinase na utwom akwa kire so akwa no so ha o wango factory e wo ho no mo okay sa plan we say encheche we say ma kire na sese o de bidua ne bayre e wo ho Mr. Anokwa ni nim de abusua aginyame nko ana obem papa no entitiye ni nimdia wo fa no kuadwuma mu no ano odene enunti enam pempi no ye pese o maye ni nimdie ni bi na yenso ye de wura ye kuadwuma ye yem megimdi ye se kakra ya wakan wabie wani pa wabie wadwene mu nso ama wahu enchechire bi a etesei yenuamo a wamu osuapon wamu a ewonto asusuku a omusua emkuayo ejentetiye ewo kuayo mu no megimidi ye se musua yakra na se munduru wa ne yedi mani mu kan esanse mo chechire ni bako ewo my Ghana Mr. Anokwa wa yetirim e de ahyem enti na yewura ya da ase wame yahu so tobirem ena afi nso no opebirem enoma esese yebia